esibe dani de ina meta enu hia na edi ye nkobo etutu ye hufo ehye hu nkran e wa abrabom ena susu ya se hye bio nene mafutu a mewo ede mawo ene se onipa ya mo ani ena ho pa se uyo bi a wa mo ani enne da ho a ya na ntem eta force pa esempi ni betuma force nemu so mo ani da ho a ene ubetimi adi nkunim ehun eniema bi a ya ebe fa wase na ede wakọ ohaw ene abebisi tie nkomoy oni bi a ya mo ta di afahye na fahye da ebe so woyi na dwiniye ana na mprempra de nyina ebe pa ho kama na onigu yawom edi si ewiem se ho pai kama aboa anene ene namsoro ene ohuniye ye huniye se obesi adwiniye ho na wayi emu kase pa a odi egu nkon no aboa da tabon papa ono okro de benifo huniye se odi akosi dua tintintintin bi eso na ayede pa se obi ebetimi afuru bia no akoyi edi abre no aboa di se wa chese nkrofo sha se wo mo etutu aboa no ade no oja ho no tukoye nti sa agudie akaso ho ohene ede anibere eka se obi bia obetimi afuru bia no na wakwakoyi edi aba no ode ono akasa ni baba pa ebe ma wo na waware no ebi susu se nana adenti na ma emu dua no mfiri ho ana odisini bi a owo krom ho ebe ka kire nana se nana dua na si wo no kro yeti no no enti wunu na se ode akuma ka no a asemo besi wo ha no ebi si wi ase da na agise obi fro bia no na otimi koyi sa agudie no ede ba eniti ene nana ehye sa ebo no emranti a omo kromo nyina eye won adwe se obobo modina no omo fro na oba koyi na oba begi nana eba aware nana hwe emranti ni din o se emranti ni bi wo hono ma eno kwasem pani omo ebe ware ne ba no obe na se no ese emfata intinana de nani tu fom se obi biara obafro sa bia no obahwehwem na se won se emfata dia ene obafa kwan bi so na wayi wafi adia nana adwina ho ne se obi a opese okofuru bia no o se oyi obi a honhummu ne ho tipa wo se bia na omo epa kofuru no edi se obehunu adie biara ho ntie wo ho ebi ti se obehunu moja suo bi wo ho ana obehunu se bi ejana bi wo ho ana obehunu adie bi eye bola so adie bi wo ho adie bi ye fi bia na je se yehunu adie se wo fra na je se wo ho enti emrantie nyina eto santene tidie na nado ye se de bia wa beba na enwumre no waba na je se wabetwire odin na anopa no wako na yabodwa na wafra amyahwe enti de na nado ye se so ba enwumre no wohwe na won fata no ba no a anaju de suom na wama na hinkwa no ba ko akodua no na dua ne che baabi na wakogya ne na yesi wo nti eba na wofro na wokosoro no ano
na so mo nenam so aho no mo nenam ho nti wo ko hunu agya no a de on beka say na ho nti timani si fom na wasi ade yi koso bese na wotwe ne na wotwe mienu na obia entini enfrudue ifise obi obeka obia no na bibi o ha ekyese ne ho enti opani bi ade ne na dwene to fom pa ana wodwena sem no ho eye ana wasi ade anko na ho anti obia se ofrudue ya na okodun finfiri a na yehunu bibi ehon tie ewo enti wonu so kotwere ni din se obafuru dua ni bi ebeka be se na nsa na aduru nsuo no anadwo de suom ena osore ko dua no ase ko hye ewuram ho baabi ohyewa no hunu se ahenkwa baako aba na okogya ne nan ade esi baabi na wasan ekọ enti ade akyenye no na omu nyina hia mu no na ba se owura no afu dua no ekoro no ano ohini ebusa ochiame se chiame no ma hwe dua na se osina na ebusu ohwe ayenkwa na okoye saade no etwe ochiame ekọ ho ema ochiame ka se nana ahanye ade esi ha no ye ema no ho nti nti otwaso fu dua na eyeye na panini gira ho nti ho no hunu se se bibi di ekire enti ade ebekye mo no susu akro no wana o susu sore ko hye ho ekohwe ya onkohwe ahenkwa baako ana nso obey obaye no susu akogya na de esi baabi a wo hunu kura no ko opani ya nkahwe ade kyin ya okosha asie no ofuru bia ya bodwa no ana ofre chame se chame me pese ne yehwe dua ase ansana mafro chame ya nkahwe esanse opani no hu baabi a abrantie no kogya ne nan no ehwa na ode no faaye okoye na kise agana bi esi ho no so hunu we o chame si mahunu se ne afi na mbafuru dua no o sha se furu dua no ko ne nim kakra no ano emranti kwa bia na wo muni ho sa bra no bae na asimo mka ya ne se na chame ene nana yehuna je bi o ha o enti papa yi ofuru dua ya enyeye ehwa ana opani ne da nani ana o hwe chame ni ana o si chame me fro no na si ho me kure nyina esi ho ana mu nyina mo so hwe me hwe yensu eno ande sase wi ensese bia amagu eno kwasem ni o chame entimi amho ho wa ebi se na papa yi edikan akokire ne se die wo hunu ni o chame susu ohunu papa yi koyi sika ko a anene di akosan suri ade bai no de bai na ohini eni kwa biara se ode no baba ebema no awa ohini fakadam so ema nkrofo bebre a na ko mani abre epese omo eware ababai enya kwan osi won kwan mafutu ya bewo ewo saase mu yi ho ene se ohini eye dadaafo esempi ebrepi de nipa bebre etimi dada nipa ewo kan ebiso asamba akokora papa na ofuru bia ne kan ene se ochamie maentu na nase so ya dansia mesusu mi yedi kuma bunum se na kwakwa nansi etimi ye nneema so bobo wiase mpo nyina nyansa ese ode kose duaso na se enye sa the bad kuma na bekire nyansa ema ode nyansa nyina ade hwefo yibo bebre etimi hyebo edu se ye betua sa abohye no a na afei ya kan sensem ebre obi timi hye obi bo se
Memo sika na de di dwa. Edu se oba beji a na ya asem. Ebi ti bi hye bo se o mebo e wo suku ya wo kure mu. Onya ko wura mu a na ya asem. Na de ha adwene kase pa ha ene akristofo. Akristofo ti bi hye bo akase. Ti bi hye Onyankopɔn bo. Bosume su na bo ami a meye o sei. Sa afi so na Onyankopɔn dom me ema yade bi ankame na madwuma ekoso a me hye bo se meye sei. Eduru ha okotu abɔhye no na yire pa. Onyankopɔn ba na wo se oba ba gire bɔhye akodo a nka beka ni papi. Sa se mu ha hia me pa se bɔhye akodo a ya hyehyehye enkrofo no yenhwe ni so. Ohini fa kwa bi su da nipa. Ewo mu se opani no a ne nsaka no ba aware ye na nka wo mpe. Na nka wo pe kwa bi su yi na firi ho. Na so papa ne ni da ho. Edi nkontomo anka wo twafo na tipo no anye yi. Awie ye no na wo se odi no baba no ema no aware. W'ani nna ho. W'ani nna ho. W'ani nna ho. Na nsam amfa wase. Ewo wiase mu. Ewo abrabom. Ewo bibia woyem. Afutu eni o. Dwene ho ne tie. De fa bo obra. Ne mmoa ewo abra. Bede wase pi. Makram.